enu nti na ma ni biri ma me kan say ye wira eduru mire bia akonwa no ani pare so obetra so no wo ma ne nka ho mpani nsem pa me nti Arafo papa bi yaba mu nyina akwaba na yemfa momra nyansapo kasa mfonyini so nyansapo na waje so se yesane ne madwemba nyansapo megidi se waje so ede amame yesane ne madwemba edie na eneye yasa atenase a yesi nkonwa bi mu a yebebo nkomo yebota titiriwu no eye amamre ne amanne a efa Asanteman no man Ghana ho eno wabobu ena yebetra se ni atwe nkomo na afi yesua ade so ede afrim na ansa na no bomoden na subscribe share like neja wadwenkyere efato efa eman ene yasa etieti ayempa boaso tia ede aba bepi abrewa POMAH me de me friend Asante ngoma ni fi nene no yaba yabetena se yi no yebehwe ne yabonkomo na anu bi edi nkomo ema wo kire yenwom yenimsa Asanteman tam yemfa yenwom to emfa ni agro ene woniema bebre da nsuo mu abadamu okete from adoa ene nwumo do a yetimi edidi agro di asanyina na eno no de yeda no kire ye no eye openso sabi agronto enibere ba adwuma wosa yeto didi na chi se wo kodwabo biase bia ye anigye dia enwuma wosa yeto edidi na chi enwuma yeto ede hoahoa no abrewa POMAH egwaye yani sekuru ema ye hunye nene yesa ababiem ne yene na ba beto asa enkomo no so na asem no etwa ne ti ne awie no yo ne awie ne ka yenkwa ne yenkoma na kwa aba ni misan ni mpom se ne esitie abrewa ye ma kwa aba NYANSAPO so ya enyando bacho na mpom ti sei obo ade adarom ehwe pa ya na otwedi ampo basa yi adoma wo abaduasa je abanye hata burunkum achi to nsuo no bo wia na daroma asese wa ma abrewa ne ho odin yenso ye ho odin die na chese ene yi no ye de nsam nam dibechi na yenko na afi no yenko bonkomo abrewa na anu ye ba ye ma wo ne ye bonkomo ye kire Otumfuo ebi asekane na ankaku bi no wo kwa anwuma wo se didi na chi eni braba eni giaba enwuma ye de hoahoa opemso wote apaka mu ene yie no odaroma ede na wo a opese wo de to aso ede emaye e wo ye nwom tuo mu na ne wo se wo kira se no so wo de epiye so yo eja usu ye chan enda wase mpanyin se ye pa ye behunu nti ene ye chechire boa ne ye de sata wo ka se ye chechire ya wo ye chire to asa akapoma wa nwom ta ye chichiri wi a na ya ahoma ne bibi se ne ye de ahye ha ne ya twe ama emuwa mia enti se wo be sane boa no a ba bi a wo de ahoma no ko hye ye no a utwi mu no ye fere wo se medie sata na ba bi ade ko sata ye no e ho na abeso na wasane enti ye se ye pa ye behunu nti ene ye chichiri boa na ye de sata no ene yes ya chechire bo awo chechire ne sei opa obi hu ne se bi kwa wan fence atenti asane mu bi oye ne dey enti ye pe ebe hu nti ne ya chechire bo a ye di sata me hu se na wusu ope asante nsemu frentem ifin bi ne hu na ye hie yi no na ye di enkita ho nkitaho no aye di ano ye di nkitaho se de ade no be ye kama na se de kwa badwamu ayeyie ana ye de to na de bi aka ho asma ye hunu ene amanfo so de ameba ne mrante mpanimfo ye ke na nanu binim kurati me kase mi ko ye wira ho ne ko di nsawoso nsawoso de waka wo to twede ano wato bi na ye se ye di nsawoso na de woni ne kwadwendwene bibi ho ama yi ato yi de ye kan se ye kodi nkita ho sade ne ye ya na ye kama se de ebeto dwomu ana ye de to ba bi ne da bi ye kofa efin bi ne ho enti ne yi amabe nkita ho ne ye bedie ebenfo ane ahwefo we de mohu aha abre we yi ani di amam na emde pa ye ne edi ho fo no eye nsentwofo titiru se ye kasamfonyini kasa fidie so ana obefre ya hemfo ibi opanyini bi na woni ne bebobo nsem bi wadi nkita ho ama etiefo atie no ode atodwa ye di nsawoso agokansiefo mo pensemi
Ronaldo eni ni team onum kodinza wo so no mo contract won ma papa mu mampanyini etia ne na echi obi kura tim ka se wabu ban okose shields woni se shields mampanyini ekodinza wo so abre wa kirem ame ehu mamma yen keka ne mamfra broni be ka se ye misuse no na ye mfa de enna no emfa nkotizan se mpanyin se de da no wamfa nto a efiri to mama yen hu bra ye be yusu nsa wo so ebra ye di nkita ho so ebedi dwuma abrewa to aso mayen edwum ya ade a emu odu pa se beebi a yeye bibi no ye donwum hya ase ana yeye duru beebi a yitime to nwum na mo hwe se yagofo meyi a ban bofui eduru beebi a wo mu nwum a ye beto no edi mie ho se we ye akwabo an na gofoma we ye kwadu na gofoma we ye na nampedu en na gofoma ye she ye yiyasi ye na ye ho adi ma ye hu se OKOFO POMAH ne na na apia ene na nawusu ye chan ene edi sa adwumadi enti me bo mi tirim se me ye dwumbi e de adedi ama obi ehun se we ene edi dwuma yi na bibia so atoto yi kama sanity ti de ye ekon ne ye ko ye de ye kon kodene enya bete sa enafo ene ye dwumadie kase so ene ye di se dwumadie yi a ye di so e de japade ene bebre Asanteman eni wiase ma nyina mpo entino wo se yenya bibi ema nipa hu se ampa we kofa ade we bai na we osusu na mpanyin se munso eni nipa ba ko so a emia nti be no so a emia nti enne no me pese me da bibi adi ansa na sanwom fufuru bia so wo ho a asande atudwa na yehu beebi ene susade boore hu befa pia abrewa ekwanda ho ma ne nko na me mahwefo ye hu titi a ye pe bibi ati ti mi ye bibi se me no bebu fruntu me no bebo Agyeman akope bibi abefie na pie bra mi enye adwume adue aminu bebu fruntu enu bebu Agyeman akope bibi abefie Oseadeayo bra mi eni adwume adie eje menimo na mo amipo Mami POMAH se wanimo na mo amipo adie na pia bra mi eni aguro apie kubie bra mi enye adwume adie usie chanwe bra mi enye o kwara kukuodufue bra mi enye adwume adie na POMAH wanimo na mo amipo enkwara ya menimo na mo amipo ye kukuodufue bra mi enye adwume na apie kubie bra mi enye adwume adie ane na mo amipo akoda ketwe ya meno na mo amipo adue bra mi eni agore usu adue mu bra mi eni agoro adue ane bra mi enye adwume Mami POMAH se bra mi enye adwume adie be me ayiko usu adue mu be me ayiko adie be me bro apie kubie be me iko die menimo na mo amipo Mami POMAH se wanimo na mo amipo adue hai abrewadwi wa na osaye mi anu me saye hai we no pa na ahwefo se ntwini egumu a we abrewa we de se nwom kro na da nsuomi dam se nwom kro sa adoa ubetimi de ago ama aye de dia ya na esi wo na asom zo mo yensei no mo aboso no mo de adankum ha bo se ne mei wo nu him no mo kọ no mo ba yo mi ya na mi saye dwum
say obi hunu ni ayeye obi nim nipa wo mo ye saade da bi da nti o say me di dwumi ba me ehun say nyansapo brante emiedu owusu adue ne apeku bi ni abeka maame POMAH ho a ye di sa adwuma yi na mo ba benche no ma popo miti me hun sesebe ne mo namo a mepe e de nipa bi beba fie nti tete no ne nananu bo dua bi fruntum aman enda Agyeman no ye tibi de ka ho toto de kata da so nti obi a nani abre se wo tu kwai no okopedwumadie bi adi a okobɔ fruntum ne Agyeman na odi aton sabre no ye to na odi apesika abefie ana odi apaade pa bi abefie nti na me hiase yese me nu bebo fruntum me nu bebo Agyeman akope bi abefie usu edue bra me enya adwuma achese ye ne a bebo fruntum me nu bebo Agyeman akope bi abefie so Oseadeayo mi bra Oseadeayo mu bra me enya ho ne yantwum me nu bebo fruntum me nu bebo Agyeman Oseadeayo mi bra me enya adwuma ye ne bra me enya adwuma yo Matiase titete no na dwumadie bia ni wi ase kasefi sa afa ne yesisi adan enti du fruntum no nsuo no wo de ka aha wo na Agyeman ahan na che sa aka ata nti no wo mutimi hihye saa nti obi a wo si ne dan no na wabeto no de akokata da no so yo to say chance eneye ye de boda si anwono mo beye bi afi yi soso bamboo eno so ne ye de adobe ahan ena eye na de shaase ye pa de ne yifuruntum ne Agyeman ena ye de etiefo ene de ye ni age me ni age fi se abrewa swan nwum de ama nyansapo yesane ne badwemba ene wo yahwefo a mo hwe yen wose na nige se wode ne ho bebata yen ne yenso de ho bebo no sanse sante kotokose wobiri kwamfo anochi wo pedi mpenti no obekom nyamedua sabi yakroto ye pedi mpa tini ye de ho bebo asante ho ma abrewa POMAH na ono nso pedi mpenti no ono nso de ne ho abetwere yen nyansapo ti nanige se woni ye di agro nti nwuma wo sa ye no asechira no se ye nipa baanu ya kan bomu na ye di agro eyi nanige tie ne ye mra na abre bia no ye menimedi nkomo ye ni agro no nti na neyie ye ne to aso na ye di agro yi abrewa wawie ye nwuma idie na ye nika na ase na afi no sa to aso maye medamanse efiri se Asantemani ye kan bobo a se ye hwe pa se de obehye Asanteman ase e ma Asante di mu na na biri ye bu achi a ene na na se tutu mo shaase na edwon foforo ho a me beto no so kase atani amokwa achewa muni nipo ye kuroye amamu mose na maje so sa yo atani amokwa achewa muni nipo ye kuroye amamu mose ye nano ye kuroye mama se tutie nano ye kuroye amamu mose atani amokwa achewa muni nipo ye meye amamu mose ye atani amokwa achewa muni nipo ye meye amamu mose nana ye meye nana se tutie nana ye meye amamu mose tani amokwa achewa muni nipo ye meye amamu mose ye atani amokwa achewa muni nipo ye meye amamu mose ye nana ye meye nana se tutie nana ye meye amamu mose atani amokwa achewa muni nipo ye adie amamu mose ye atani amokwa achewa muni nipo ye adie amamu mose ye wanu ya adie
Nana KYEKYEKU bie wono ya adie Amamumu se tani amokwachu muni pe ya adie Amamumu se ye tani amokwachu muni pe ya adie Amamumu se ano ya adie usu eduemwe wono ya adie Amamumu se ni amokwachu muni ni okansem ye Amamumu se ye tani amokwachu muni ni okansem ye Amamumu se nana okansem ye OKOFO POMAH wono okansem ye Amamumu se piao ye hunu se Asanteman no ye sha ase dindin mu pa Asante Tutu ena o share man ase ndi ebisa se oman na ewo ho no munim ne ewo yoye ne ewo sha ase odi po se kira Asanteman ana wodi pa otimi gina ma Asanteman gina ye odi wotimi ye wo mayi nhihye ye bia eda Asante mayi mu akonwa ho no ye na Asante Tutu ne komfo anochi ena ehihye obo ano ma wo hihye ne mira nyina ede to ho ede ma ano ana Asante Tutu ede ibu ne man ma Asanteman ejina ye ansa na nachi upuku ware eso baaye enti woni pa wo yo wo mayi ye pa na de ye na Asante Tutu na atane amokwachewa na wo mudin wo mu nso ya henefoa tane amokwachewa no mayi mu ayewe Asante ha no amo ye peace eba peace efre na mo nti edi amo ni nyina na se kire no peace yo ena ata so de enu wo mu ye bosom kura ma Asantefo is da no me na ne me ba no frɛ me o se eno ya na enu ade aye frɛ no abamo bompo de waka abam na me se de waka na mente abam na me se ade o se ni kunu busuani bi ba obisa se enkoda no ya me abamo na abam na me se ya abamo eno ne mpanimfo bu be se fofi anto ata no odware abamo na saabre na ye wu nkoda no foforo a chede ye de be ma ye ne ya ye kukuye bi ne ye de yegum ne ye de kusia ene se de ne ma ne ma bi aka ho abaye ankora no ye dwetire ne ye bosom no omumi yenu eduru fofi a efiada no na anopa no nkora no ade ne ye de nwira adura ho ne ye de asen so na ye dware wo mu no obi ate akonwa fitaa so ne ye de nwira afra wo mu ne ye twitwi ye hiri ne ye fufuto ne ye yi abamo na si ho ne ya kanche eguso se sika na obi de beche wo mu ne ye de aka ho kusua ne ye de atom ne ya amamire ni nyina na wo mu no adibi ne adibi so agu abamo no so ebonu nsia na wo mu koyi aduane no de ebesai ne ye de abamo na sen da na no ne yesese wo ba wo ngokora de ekoyi aduane ne ye de mawa udi a obewo eye niema bibiri na ye ade ejina ho ma entaafo no yetumi ne yen hyenso ma wo bo danso we nipa wo fie ho nyina mche so na wo we no eno ne ye frɛ na abamo no a mpanyimfo ka se fofi anto ata na odware abamo yesi fofi ebeduru ho no ata awie gya ho ha na ebedware na abamo eno ne ye de bu besa na nya ade hunhu bia se wo ma wo mu bi enedie abamo no ye nye mpanimfo a na ye no kora ye we ye hu mu ne ye amaye na no no na se wo ye na wo ba ata no wa nhwe ne yi a etimi di wunya ntine no ye nye esu obi entimi hunhu ehon hyehyɛ ye se de ne mpanimfo ye no no sia waka ye nti ase na okunu so wo musa me na mso eyiwe ya nyehwe sana yo na yese amu ane amukwanchiwa ne atano wakoye te sa Asante bosom Asantefo na yese ye gina so bi ena amoso ye PS o se PS ye soso na we na ye PS o enti PS etifi a kane no ye mfani ni agoro
ɛna ata no so yɛmfare ni agoro ne yɛka kwaachewa so a asɛm a ɛdi ne ayɛsɛ wɔsa me kwaachewa nyina agu mi dwan so bi asɛm no kora nsɛ sɛ yɛbɔ so no wɔka so wɔsa me kwaachewa agu mi dwan so na kyerɛ sɛ ade ɔde ayɛ no nyeni na mo sɛ nipa miɛnsa me kwaachewa agu mi dwan so kyerɛ sɛ asɛm a yɛsɛ ɛnsɛ sɛ yɛka no wakana bɔntena ma obi ate bi so de agu dwan so wasa me kwaachewa agu dwan so yo sante ka sɛ mood enti saa atane amo kwaachewa yi a ɛfa nsɛ mu yɛ gyina yɛkɛse bi ma yɛ na kuro no kora mo bɛɛ mu nim de ɔyɛ atane amo kwaachewa mo nim de ɔyɛ ɔmɛyi ama mu mose atane amo kwaachewa mo nim de ɔyɛ ɔmɛyi ama mu mose na no ye meye na na se tutue wono ye meye ama mu mose ayete se nei ensam twerofo ne ade asantefo ho ade bi wo hokora ne mai enso ne aye ho ade ato hwe ne ensam twerofo ne ade die bɛyi mrantie ya ya bɛyi ye mfa hwe nya hwe ye mu enso so mpanimfo se panyina ano obosom media me kada bia say ye man yi a ye brebebrebe nyina fi yesuban ye asema nsa se ye katia panyin no akoda ye ka onwene ho eno so eye musuo enti bu ba ye yi a mabagi me ya boso ya de mu ye yi mu nim se mu nim de na mo ka bibia kire panyin a mo nsi mu mini mo pɔ kakra na mu yi no honhonho ne wo ma no kora wo ba ye na abetene mu no wonipa bɛyi ene gyina no so man ni gyina ya a wo wabe mu arefo madaroma sese yenya enwum mienu de di kasaye isaye na yedi NYANSAPO kasamfunyi ye ne arefo ene kofar baaya wode saa afidie de baaye ewura apia ena afiyi okiremu ena yaba behu Asanteman enwum a ehya adaka mu a yede to ni ebisa emenchiri mehu se mo ankasa mo ba ya Asanteman mabɔ kashiri na matama Asanteman de aso no kukuru se enkandokora ye wie ni ekoton anase edibino no monim ni oyoye ebisa asembisa ti anwum no mu no na ye kire ammo ata ene kwaachewa de oyo Asanteman a abrewa akiremu ede aba besi yi abrewa yento aso ese fufuru bisa wo ha ende na no so me ye bi so eye Santeman se ni eme chinchim ko no me hwa Agyeman Badu die ni mrantie die ya me ye nyine the sai ka se ye dun foforo se Asantehene sodi o ma homene so ai okurotwa amansa fidie yi no hwede nkokoma e kire Asantehene sodi o okurotwa amansa fidie yi no hwede nkokoma e kire Asantehene ye wire sodi o okurotwa amansa fidie yi no hwede nkokoma e kire ye sodi o okurotwa amansa fidie yi no hwede nkokoma e kire ye wire sodi o okurotwa amansa fidie yi no hwede nkokoma Asante Tutu sodi o ma homene so ai okurotwa amansa fidie yi no hwede nkokoma e kire na ne sodi o okurotwa amansa fidie yi no hwede nkokoma e kire jo Santehene sode sorry ne okurotwa amansa fidie yi no hwede nkokoma e kire ebia ne di Agyeman Badu yi nya asem na ya asem na bibia bete bayira nwoma ama na amo akese a sa aboa bi na akira aboa ne ba na amewire mu ayedi enti no ebia no asema wo kan sese wo kan eni ewira so wa tadi ni wo tie de wo kan fi se wo kan no kwa etie no kwa dan so ba bi so wo ho na so wa mpagya ho a na ye de wo sikai edwa nanka ye yu ibone no ankasa otiri ho a anase ye yu no ankasa otiri yu ibone enu nti
na me ka we me di dwumu we yi tum ami ewira ehunu se kurotwe amansa anya abo a obi tibi di nanim agoro na so fidie yi no he nkokoma akora ekososo no tana ho me fidie yi wa nkokoma besoso se we so dey anu aka we ha emranti bi tibi tu asem bi wotia yesi wa keka bi a kire no obi tu asem bi yesi wa ka se yo na Agyeman Badu no enam se edan ho apai eno no so kaw waye ma wure mu bi abrewa asem a wokan ama atwemagina baba bisi emo adoma enhia mudie na ebre ko baaye se abo ajata osebo ana osebo woche emo nkuma na wie na yekotena se na afeye mo ani nyina ye mra se oni kwan se okọ na woche wonu abo biare ewo nwuram ho bi mu na emra ne baaye ndie nu nkusie num ne num ne mpuro num ne mo anketwa na aka no no jese wo manyo mu tira didem to osebo da ho na wono nso hyeda na waba nanum saa na woda ho na mo yi di mu ahyemfiri honum na wono edidi agro ye no okoche obaakon reye apan ereye ema asemi ekọ emo yi koto koto ko atenase a wono musi nkonwa no na osebo lawyer baba bechiri mu lawyer nkita den bechiri mu senti ekoba ya okoche aboa apan ereye sase ahyemra se ma osebo nche mo anua na no nkyere se osebo ba nanum no da ho no ma fe nanum kwa ya agoprama so ti asenu kowie na se abu ade ati amu adome ya apanye okowu yeye sebe panyin se efunu difo aye se wakwa akodifo ewo ho ti se nenu no me ka de abesi se human right wo ho na enenu no se bi obi ntimi nsore na onye obia bibia opebia emfa mra nhye ne nsem a na no nso nkyere se wo nso no famara no kokokodi agro sanse wan hweye na fidie no ho na yase ma fidie nyi nipa na ado na akosyem dia obeka atwom o ka twom so na kokoto wan hwe a na wakwa akodifo bibi na aye bibi o abrewa bi na aye bibi na meka no se bibi na aye bibi ame bibi ada bibi ene bibi abesi ana ehu na nka ne okusie yonko ne da afidie sana asem nete we on se na na mpadu bo adwum wo no wodi kusi ya se saa adwum yi a wo bo fa amwa ho efaye nipa soso ka obi wo ho a wo gina mra so ade obeye bi enye fe onam kwa ho na ka akore bo no so aben a wontwe ne ho si se wode bo no a obenya insurance na wo koi na insurance yi ye kohwe ya aka no kra na insurance yi na wo koi ya na so ba ti e wo se ye nso so me to dwume se wo hene ma na ho mene so no na mo nso mo di akwese o ma no mene so de ane nso ye bre ho ase ne kurotwa amansa se fidie na so no anso ne so wi a wo kentere no ho a emfa asem pa mere o emfa asem papa mere o nti ye wira onso ne dia bidi si ya na mu wo NYANSAPO kasafoni so eno no ni se beti bi akoba bia ma obi aso de etu no hofo sa wo setentena enya wo yonko no enti ye mi nhwe yi na ye se wo chia wo kuro mania wa chia wo kuro wa wo wira no se wa ma na se mu anye drama na ma no koye ha onu so na obi fufuru bi so ebeye bi mpanyin se wosunu nyawo a ado abo obi enti ni American nyina aya ade a ye di tutu ye ho ene ye ho fo di tutu ye ho fo se ye nhwe yie na niema bi ya achia wa Asanteman me kan kase fidie su bi se kamesile ye wira pa se ebiri bi so a nka na ehemfo no kora wonka so obi ameka konwa ho mpanin semmerenti nka asembebo kamesile no papa so wanye saade no efiri se enieme ekoso nyina efiri se tetino nananum konwa no
ewo bra wo mu bra ya ansa na akonya no beto ho ebi di moje susai fifire empentem kwa na nanom te ya ansa na yenya nkonya egu Asanteman mu ha enne entisi wahini no wo be saye a ansa na wo ba ye wira anim be saye no wa bre pa na wo bae wo ma afra so kire esoro onyankopon no de ya kire asase ni madanse na ehunu ni aham ni ahahanhunu niema ehie nyina di madanse se ne no de ya kire wo hene so bi gina nanim da me ho adi se me besom esom pa me nananom som ye no eno neneme asomasi ma beso me nananom tuyu mu se me besom ye wira enti wasrene tankase Akan tankase se wo frem anadwo ewie ensuemu bisami yi yade na yade no mpoje de me da ho amintimi nsore se mama na meto min tunta su ento fam fam ketere ma min fe nsu ye nyina menum nkasa nkire yiwira me ye no ma na mato me ntam ene wo bi ye saade ye nyina fi saade no ya wo beka ye wonti ase oto ani aka cha se wu ko saye akase wonnim di ade ba e won sunsanso pa wadi se adwuma no woti akonwa no so akonwa na tu wafiri no so yade a emu odu a yenhwe niye wo bi sare ya na woti aburuchire na ebusua panyini bi hwe no bi kro mfa akonwa no ho ya asuna se di oba ya tolesi brem aburuchire ntoma o di abere ebusua panyini no na nkwai to na abesi akonwa no so wonnim ho ko bibia enti no asa de wo ya no de wo ye sensase ne gu hu no wo ton di a wo ton di me ka wa hini bi se musi mi medi ade ma bedi ade wo di ade a ai oho de di obedi hini ne de wo dwun nanan mo japade no won di obedi se wo hini ho amaye udu na de wo me medi ade no a na wo di enu nti de ma ne bire ma me kan se ye wira eduru mire bia akonwa no ani pare so obetena so no wo ma ne nka ho mpani nsem pa amene nti ansa na watena so fi sesi wo hunu ho mpani nsem no wonni se de esiti a obetena so obeye ne yi ayefo enu poma enu no enwom eho adesua a ye besua ye emu nkyiremu ene eho abakwasem bi ena eno so no nyansapo ye de no so ede ababa biguo no ye soro so ne atuapo na yakọ ye ma abrewa mfa de twatọ kra sima baako bi na afi ye nso de kra abrewa nti we de wadawroma de wodi betwatọ na ade amanse ye futu obi a futu am di twatọ a ne se ene wiase ayewe ye jeja niema bebre mu na nanum agogo niema bi mu amaye yo kane no ni nipa surade pa ene eno ne yese odipa bibini o man baako ma no wa fami no se e transasi su pa ne Asanteman yim ye pa hoto se ye man yi begina esipi esita ye ma no kuri ne yanim na ye nya yi asisie ene pesemen kuminya na achechede se e ka mafa anka wono achechede ne fa abofo kane enti ebi ade a wo waye wadwo se wo fuma fa no obi di ka ba ho ena wo gya bi to ho a wo beto yes wo fum ni nyina afa ya ka wa metu bi enti ye me Asanteman enyina pa me de toda me dwene niema bi a na ye me ya pa se ye wira age watum se beboa no ni yemu Asanteman a enya ntime fra ne kone ye deda ho ene me ye krache
na me see yenye ne saa ade a wugina so se wo nananom eye na wo beye bie wo nananom hu se nya de wuye no wo mu ye ne nkwaye da hotu ke ya metu bi ensu wo mu cry enu na edin bi da ho se sika udisia eka sika udisia eka abrewa POMAH Asantehene ene yakenkan no ebinu no panyin se woni panyin edie na akote se panyin bi nso tu ne bafo a na ade bi abo okotodwem aha ena yede saa ofan wi nso yede mu edi esi midin ne abusua panin owusu eduomi mene abrewa POMAH ene etwetwe nkomo yi emamomo ene hwe wode yanhenewa subscribe share na like na je wadwe nche famaye Uma ba. Adenti ni ebube. Ne brebe ense si ebube. Ebe ye de den. Kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore so. Panyini wontena fie. Ema aseduamfo. Blani pie frimantam ba hin se pin. Enye nkwande wa na ye sotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu bi. Duanani wie klaman. Wo ye sofo kra wonye ye bi. Tontonte ye no nsa na ye fa. NYANSAPO. Abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa. Mada woro mantuma ye fe. Ni din de seyin. Ni din do Obama. Akola wa no so. Nese otrimu osuma. Ense bratama. The confirm ne honhon hia na America sa. Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame Sebedi akone be kwen bodi atwede. Na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya.